Because I am the king. Ready. I'm ready. This is my national flag. I'm proud of it. And I'm proud of Africa. Sompa FM. Right, ɛberɛ so sɛ na awie si nkonnwa no adwumadi ato ne din sɛ Shootout ɛwɔ Sompa 93.1 FM, live on Sompa TV. Wode wɔ afidie no ato a mɛnyi mfiri ɛfiri sɛ mmere ada kɔsi sɛ nɔnan bɛbɔ. Nsɛm ahodoɔ a yɛaboaboa no ɛwɔ afisie mu ɛne yɛde ɛbrɛw ɛwɔ dwumadie so. Hyɛ no nso sɛ yɛagoka nsie mu nsɛm ɛna yɛde ɛbrɛw. Yɛsi nkonnwa sɛ abadwafoɔ ɛtena ase na nsɛm no yɛde gu bama so a ɔmanya adagye atutu ne serɛ ne n'abasa ama deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛba nyinaa no, yɛde wo nsɛm ɛde adan. Hyɛ no nso sɛ wɔ adwenkyerɛ bia no a yɛno na ɛdi dwumadie, wokɔ Facebook, Asompa 93.1, na walike na wahyɛ na wode ato hɔ. Yɛbɛgye berɛ bɛkenkan ɛde ama wiei. Yɛn no bɛdi dwumadie. Mi din ɛde Lutek no bɛte Michael Asaribu Dunka, Michael Akomia, the Sports Messiah, wobɛte ne nkasa so, ɛna Collins Atapoku, Papa Poku, wobɛte ne nka, Jeffrey Asari the Apostle, wobɛte ne nka saa so, ɛna production team no ɛyɛ Ricardo Varas, Prince Ɛbobɔme. Yɛwɔ Systematic, ɛwɔ MCR, yɛwɔ ɛyɛ mmeranteɛ ahodoɔ buzi mu nyina hɔ a ɔmoboa ame yɛde dwumadie no ɛso ɛde abrɛ. Ɔhyɛ no nso sɛ exactly 4 p.m. ne asɔre nkonnwa so na biribia so ayɛ kama, na mmom awia no bɔ sei na siesie nkonnwa adwuma bi adaroma ɛno mbo yɛkyi dɔm ame yɛde dwumadie yi ɛba ɛbɛdan woɔ. Hyɛ no nsa sɛ ɔsa yadeɛ ɛna adokoro wo yam ɛredwa wo yam, woda ɛnna aduane tom a na ɛyɛ wo gya ama wo so tea na ɛte a, ɛyɛ yaresabea no yɛ baako pɛ. Ɛnoa ne Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Natural Health Clinic, ɔmo se ɔmo de yadeɛ bia no bɛtumi de akɔ ayaresabea bia, na mmom ɛba ɔsa paa deɛ a, ɛyɛ ɔmo nkwa na Ghana ma ne wiase amanse agye ɔmo atum ɛsɛ ɔsa yadeɛ no, yɛfunu emu ekuro no, ɔmɛtumi atu aseɛ ɛso ɛde ama no. Ɔmo se ɔsa no egugu ahodoɔ bebree, ɛnyɛ ɔmo ankaminim. Ɔmo se ɔsa no, yɛwɔ peptic ulcer wɔ hɔ, yɛwɔ gastric ulcer, yɛwɔ ɛyɛ H pylori ulcer, yɛwɔ GERD ulcer, ɛne yɛwɔ acid reflux ulcer. Ɔsɛm ahodoɔ no na ɛno atwa. Ɔmo se ɔmo bɛkyerɛw ahyɛnsodeɛ bi, buroni bɛka sɛ symptoms, ɛkyerɛ sɛ wonya bi wɔ nipadua no so ana sɛ ulcer ɛna ɛrebɔ nkaeɛ na ulcer ɛna ɛreba so. Ɔmo sɛ wɔ hɔ na wo yam ɛtaa yɛ ɔya, wo yam ɛtutu, wo yam ɛdwa wa, ɛbɔ nka sɛ ulcer yadeɛ no ebi ɛreba wo so. Ɛno akyi wɔ hɔ a na ɔbo ɛhyehyew, obu ɛredwa wo, ɛsɛ aduane a wodiɛ no ho ɛntɔw, ne nyinaa no ɛyɛ ulcer ahyɛnsodeɛ no bia. Ɛno akyi no wɔ hɔ no, wakyiri yɛ wo ya, wakyiri brɛmo, wakyiri kasa no nyinaa yɛ wo yɛ, etutu wo dɛn na wotena ntena, ne nyinaa ulcer etumi bɔ nipa nka yɛ ahyɛnsodeɛ no, symptoms no ebi ɛno no. Ɛna obi wa na ne ti ɛne yɛ ne ti dwa no saa de bia ne ti hyehyɛhyɛhyɛhyɛhyɛ, ne nyinaa no so ulcer. Ɛna obi wɔ sɛ ɔto a na ɔdane wɔ tonko asɛ da bia n'ani ɛretwa so. Obi so eduru anadwo owura dɛm a ɔntumi nna na ɔdi atenantwie. Ɔsa ɛba wo so a, ɔsa yadeɛ no symptoms no ebi ɛno no. Obi wɔ so ɔnante kakra bi a no wabrɛ saa so, ɛna hɔ a na n'akoma bɔ ne paripari na n'akoma ɛhyehyɛ no saa so, na ominim a dabi a ɔkwan ne minim na ne minim keka no na ne minim ɛyɛ ne hene saa so. Ɛna obi wɔ hɔ a wodidi a aduane no ntumi ndigest yie. Ɛne nyinaa no ɛyɛ kwan a ɔsa ɛba nipadua no mu a ɛfa so ɛbɔ nkaeɛ no. Si wotumi nka no saa nneɛma bobɔ din ebi ɛbɔ nkaeɛ no sɛ ampa ɔsa no gum nsonsono bebree, ebi a na emu baako ɛna ɛreba nipadua no so. Na wɔn sɛ wɔn deɛ, wɔn wɔ nnuro, wɔn wɔ local ɛne ɛyɛ foreign natural herbal product a wɔn bɛtumi de aboa ma ɛyɛ ɔsa yadeɛ no aseɛ tumi atu. Na wɔn sɛ nka nkyɛw sɛ woyɛ obi a woni Kumasi kurodua mu ha na outside Kumasi a woda da wodeɛ no so no, wɔbɛdi nkɔmmɔ na wɔn nto kɛsɛ baabi a wɔbia no, wɔbɛtumi ama wɔn nsa ka duro no bi na ɛtumi atu ɔsa no ase ɛde ama. Ɛno akyi no, wɔn se yɛnka nkyɛw sɛ ɔpɔm akyiri akɔ Kumasi kurodua mu ha fo ani kyerɛ mu ɛwɔ second floor, Wallace Towers, ɛwɔ Kumasi de kyɛm so, baabi a ɛnkane na ɛyɛ Manhyia Health Insurance Scheme office no wɔ no, ɛhɔ ɛna wobɛhunu wɔn from na ɛna wɔn ni nkɔmmɔ na ebia nyɛ kama. 0245 118434, 0245 118434, yɛ 0246 744 744. Ɛno yɛ Dimpa Natural Health Clinic. Ɔmo se Dimpa hɔ yi ɛyɛ sin ahonya. Dimpa Natural Health Clinic, stomach ulcer last stop ɛso ɛne ɛhɔ. Na mizo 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 aprantimaka ka ka mizo yɛ kɔ akɔgye. Mizo mɛnom anom biem. Mizo w'afe nie. Ne nyinaa yɛ ɛfene aba soɔ ɛne ɛdi ɔbɔmmɔfoɔ no deɛ nam wɔ apa soɔ na akɔ tumfoɔ adwuma mu a baabi ɔbɔ pa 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 kookaa no na ohia no fisɛ miso ɛyɛ fene a aba soɔ na ɛyɛ fruit drink a wonya binom a ɛbɛboa papa ɛyɛ ɛyɛ fruit ahodoɔ nnuaba ɛne yɛayiyi mu nsuo no ɛne yɛde ayɛ drink no de ɛbɛ dwamaa soɔ ma wo nsa nka bi na nom ɔbaatan nom ɔpemfoɔ nom akwadaa nom Panyini nom, obiara tumi nom bi, ayarefoɔ nyinaa no, drink a wonom a ɛbɛboa paa ɛyɛ fruit drink no, ɛyɛ miso fruit drink. Na wopɛ no dwo so paa tu akɔtɔn. Edwa aba so amanfoɔ ɛredi nya so mfasoɔ bebree. Ɛyɛ sɛ wotɔ miso na ade akɔgu shop na watɔn. Wɔn a wɔnam traffic mu nyinaa no, ɛyɛ miso drinks ɛna wɔn ɛretɔn. Frɛ number yi wɔ 0246 270221 0246 270221 ɛno yɛ mizo fruit drink ma nsa kam na miza lɔya mu lɔya lɔya mu ɔgɔrɔ lɔya mu pimpɔn no no ɛno ɛyɛ miza 5G mmarima lɔya kɛseɛ papapapapapa scopa tumana ɛno ɛyɛ miza 5G woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ saa so ɛna sia na mfifire ɛresa no ne nyinaa ne sɛ yɛ ɔgɔrɔ ɛwom Yɛwɔ ɛgyensi wom, saa nso na yɛwɔ green tea wom. Ɛno nti wonya binom a, ɛbɛboa yɛ nnoɔma bebree de ma nipadua no. Woba Suame, baabi a Sompa yɛ adwuma yi wɔ a, wobɛnya ne dosopa atu akɔtɔn. Wɔn se baabi a wɔ biara a wote yɛn nka no, wodeɛ frɛ numbers a mede bɛto dwa yi, anaa wokɔ mmeammea mebɛkyerɛkyerɛ wo yi a, ɛno ara ne sɛ wose wopɛ Miza 5G, saa nso na mepɛ Mizo fruit drink, ne nyinaa wobɛnya bi. Frɛ number yi wɔ 0246 270221, 0246 270. 221, Baabi a wɔ biara no, kaa no ankasa bɛba na ɛbɛyɛ miso fruit drink no bi ama wo. Sɛ miza so a, na ama bi na biribi ayɛ kama. Ɛno ara sɛ wura no kyerɛ mu wɔ Manager Daniel ɛwɔ 21st Clinic, Ahwea Overseas a wobɛnya bi wɔ hɔ, anaasɛ Be Kind Supermarket, Sister Sɛwa ɛwɔ Abaawa Post Office, Anomangye, wokɔ a wobɛnya bi. Ɛne ɛwɔ Mama Esther, Adom ne Asomdwoe Junction. Sɛ wotra Baptist University ɛwɔ Boakwan a, Hɔ ara na abɛhu no. Yɛwɔ PNC Ventures, Anomangy Taxi Station, wɔn ne Charity Hospital na ɛdi animhwɛ. Ɛna Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi, wɔn ne VIP, baabi a wɔn paake wɔn cars no na ɛdi animhwɛ. Ɛno ɛyɛ numbers a mede atoto dwa no. Wofrɛ a, nneɛma nyinaa bɛkɔ yie de ama. Abe Herbal Clinic, Abe Herbal Clinic, yadeɛ biara anim agu ase. Yadeɛ bia nka dɛm. Yadeɛ bia ni wakɔ Abe Herbal Clinic asoɛeɛ a, yadeɛ no anya kotodwe anante so da. Yadeɛ bia kɔ a, yɛpam yadeɛ no tu yadeɛ no ase. Deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛde abibiduro na ɛsa yadeɛ. Bible se yɛnni nnuaba no na yɛmfa ahama no nsa yadeɛ. Ɛna Maame Abe, ɛhɔ ne ayaresabea wokɔ a ɔse yɛnkate yɛn ani na yɛmfa yɛn ho nhyɛ Awurade nsa. Ɔtɔtorɔbɔ nso Nyankopɔn e. Wo na w'adaworoma, womaa me nimdeɛ ne nyansa sɛ nnuaba yi memfa nsa yadeɛ. Na yadeɛ yi, ma me nyansa na mehu duaba a hahamma a mede ka yadeɛ yi a ɛbɛtumi atu aseɛ. Abe Herbal Clinic asoɛeɛ na abɛnya wei. Wokɔ a, yadeɛ biara no wobɛtu aseɛ. Yadeɛ bɛn? Wobɛteɛ ɛyɛ ulcer na ɛha wo. Saa so na wodeɛ ne hernia. Ɛtware wɔ abusua no mu. Enti ama obi koraa ba fie hɔ abɛsrɛ nsuo anom a, na yɛreka kyerɛ, hey, fie wei na wokɔ mu no, yɛnkɔ. Ama awareɛ mpo rebɔ mmeranteɛ ne mmabaawa wɔ fie hɔ. Ɛno akyi no, sɛ ɛyɛ ɔbaa bɔsome nson a na wotwa agyaadwoɔ. Ɔbaa bi koraa bɛyɛ bɔsome mmiɛnsa, bɔsome nsia, ɔmmuu ne nsa da, ne menses ɔnhunu da. Na Bible sɛ bɔsome biara no, ɛwɔ sɛ mogya fi no pue kɔ. Wo deɛ ne mma no, Ɛhe na ɛhyɛ? Deɛn na ɛyɛ wɔ nipadua no mu? Kɔ Maame Abbey hɔ a ɔda Abbey Herbal Clinic ano na ɔntu aseɛ mfa mma wo. Ɛno akyi, tokuro abɛde w'akoma ho, anaasɛ malaria na ɛha wo, wodeɛ ne diabetes, wodeɛ ne hepatitis, gonorrhea, bɛrima ho nsuo no agyene, ɛntumi nyinsɛn ɔbaa, wo ne ɔbaa no bɛda kama, na mmom nsuo no kɔ ɔbaa no ho a, agyene, ɛntumi nhyɛ ɔbaa no nyinsɛn, ne nyinaa kɔ Abbey Herbal Clinic a, wɔbɛtu aseɛ ama wo. Ɔbaa, awoɔ na wopɛ. Ne nyinaa no Nyame nam so rekyɛ ba ɔbɛboa ma biribiara ayɛ kama de ama wo. Ɛno akyi adeɛ baako a wɔda mu bafu a wɔda mu baako pɛ a kyerɛ sɛ wiase nyinaa Ghana ha deɛ wokɔ baabi a ne hɔ ɛna wɔn bɛkyerɛ wo ɛyɛ sickle cell. Ɔyɛ adeɛ sɛ nsuo tutɔ yi nkurɔfoɔ ho tutuo na ɛba, nkurɔfoɔ kasa mu ɛhwe wɔn, nkurɔfoɔ wedeɛ no ɛyɛ titiritii. Ɛba sickle cell akwadaa no koraa yɛwo ne ba a yɛsɛ akwadaa wo deɛ ɔyɛ nsuo ba yɛnkɔ gyae no. Wokɔ Abe Herbal Clinic a Obetu aseɛ de ama Kumasi ɔwɔ Tano so Apatrapa new site ɔbɛn Apatrapa junction frɛ no ɔ 0243 34 53 92 0243 34 53 92 saa nso na 0506 46 0208. Wofrɛ no a, ɔbɛgye wo sena nkɔmmɔ bia no wo ne no adi na biribia ayɛ kama. Ha yɛ Sompa 93.1 FM. Shootout dwumadie no ne yɛde brɔ Monday to Friday awia bia no 3 bo sɛ kɛn dɔnhwere 1 ɛsi nkonnwa na yɛde dwumadie no ɛde aba abɛda wo na biribia so ayɛ kama. Na nɛ yɛba aba abɛhwɛ ɛyɛ African World Cup, ɛyɛ qualifiers no draw no. Ɛnɛ ɛna ɛretɔ dwa ɛwɔ Abidjan for ɛ 2026 World Cup a ɛbɛtɔ dwa na pot no ɛne ɛyɛ groups no nyinaa ne yɛbɛdi nkɔmmɔ. The Sports Messiah ayɛ krado. Mɛkɔ no, Messiah, bɔkɔ deɛ? Mahwɛ ni experience, Luther. Yɛda Nyame ase. Sɛ ɔte me nka? Meto nka wo dɛm clear. Ɛde dɛm. Ɛdi dɛm. Osoko ɔse 1-1 asɛte ɔse ato yɛnkɔ. Ah. Luther, ma yɛnkyɛ atiefoɔ ne ɔmɔ akɔ abanfamra so Mpa Sports ɛna awie na ne nyinaa ne fareba ne nyinaa gyina ɛyɛ CAF ɔmo 45th Ordinary General Assembly. 45th Ordinary General Assembly ɛnɛ ɛwɔ Abidjan, Ivory Coast, ana ɔmo hyiaeɛ ɛdi nkitahodie ɛkɔɔ so a ɛnɛ yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛba abɛkyɛ na yɛde ho nkɔmɔ ama obi biara tumi ate aseɛ. Na ɔmo kɔɔ ɛkɔtena ase no, yɛwɔ dwumadie bi a ɔmo dii no afe a atwa mu yi bɛsi afe yi mu a ɛtumi apagyapagya ɔmo sikasɛm mu ama ɛnɛ yi most of the decisions na akɔ so aboa ama CAF atumi agyina ne nan so yie no, ɛtumi aboa ɔmo ama ɔmo ntotoyɛ bi a ɔmo totoyɛ fa tournament competition biara ho no, nneɛma ɛtumi ɛdeda yie. Na Dr Patrice Motsepe a ɔno ɛyɛ CAF president no ɛde nneɛma bi ato dwa, na nneɛma ahodoɔ no a wɔde to dwa no, yɛbɛbɔ no tɔfa na yɛn nyinaa yɛtumi anya nteaseɛ, anya nhunumu kwan a CAF afa so a na ɔmo dwumadie no atumi afa so akɔ so ama ɛnɛ yi nneɛma a ɔmo yɛ biara no ɛdeda yie ana ɛdeda n'akwan mu a wohu sɛ yɛbɔ CAF Champions League a no w'ani agye, yɛbɔ African Cup a w'ani agye, wohu sɛ yɛba abɛbɔ African Super League, ɛnɛ ɔmo sesa din na di foforɔ no a na ɛno so w'ani agye, na sɛ wohu sɛ CAF Confederations Cup sika no mu apagya a na ɛno so wohu sɛ ɔmo dwumadie no yɛ dɛ ɛso ani paa. Na yɛbɔ ne tɔfa a, deɛ edi kan, ɔmo hu ne sɛ this particular time around ɔmo anya 25% increase in prize monies. Ɛmi sɛ CAF tena ase enya nsuahunu bi, ehunu sɛ wobɔ ɔmo competition ni bi ana sikasɛm no wowie a, deɛ de ma ɔno ana ɛtae wɔ fam kakra. So watumi agye CAF Champions League, wagye Confederations Cup, wagye AFCON, wagye Women's Champions League, competition bi a ɛyɛ under CAF bi a ɛbɔ biara no ana ɔmo a ɔmo gye na ana etore bi a sikasɛm na ɛyɛ dɛ na ɛwɔ fam. Nti this time around ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden sɛ sika no ɔmo bɛtu mu 25% of various competitions na ɛsɛ sika no emu ayɛ du kakra na ama competition n'anim onyam ayɛ dɛ ayɛ kɛse, because sika wɔ mu a na competition n'anim onyam so yɛ dɛ ɛkɔ soro. Eti CAF hu ni sɛ ɔmo pɛ sɛ yɛ competitions ni yɛ competitive, emu yere emu yɛ den ne nti no ɔmo sa so hyɛ mu kena ɛde sika ahodoɔ n'aka ho by 25% ana ɔmo de pagya ma fi atwa mu. Ana ɔmo si increase in media rights and sponsorship rights leads to a 17% increase in revenues. Dwumadie bi a wodi bi a no hia mfasoɔ, na ade baako a ɛboa ma CAF ɔmo si kasɛm ne ɔmo mfasoɔ pagyaeɛ paa egyina media right ne sponsorship, sɛ ebi mu di sika ɛba abɛbɛ mu dwumadie no ɛne sɛ obi bɛgye sɛ StarTimes ba abɛgye media right, yɛyi match wei, CAF Champions League afi wei yɛ ne yɛbɛyi, na ebi a Super Sport aba abɛgye afi wei Champions League yɛ ne yɛbɛyi. Saa media right na ɛtoatoa so no nyina, obi a ɔbɛn bia media company bi a ɔyɛ interested bi a ɔbɛwura mu biara no, ɛtumi aboa ɔmo ama ɔmo atumi apagya ɔmo si kase mu in terms of annual revenue ɛbɛbɔ ɔmo nsam anaa nfaso ɔmo bɛnya n'afe no mu nyinaa. Na ɛno nko ano increase no yɛ 17% ɛna ɛde bɛka wode toto afe etwa mu deɛ no, an increase of 17%. Na 17% no ama afe wei ɔmo revenues na anaasɛ commercial revenues, advert wei ba wei ba ɛba abɛdi ɔmo nsam ne nyinaa no egyina US$125.2 million, which means afe etwa mu no na sikasɛm ne nenam 121 hɔ ne kakra. By this time around ne mu apagya ama dodoɔ naa atumi aba abɛka ho no a wohwɛ a ɛyɛ US$21.6 million na aba abɛka afe etwa mu hɔ deɛ no ho. Nti 17% ne represent US$21.6 million ama ɔmo nan atumi atintim yi a ɔmo gye tumi yie sɛ ɔmo si kasɛm no nneɛma apagya ɛde ama ɔmo. Na ɛno na ɔmo say the total competition expenses on prize money and tournaments for year increased by 26%. Sɛdeɛ edi kan kan yɛ no, emu pagya yɛ no, the total amount no a na ɛmo de bɛka sika no ebi a wogye tournament bi a yɛde ma no, ɔmo kaa ne nyinaa bɔ mu no ɛyɛ US$78.9 million. Ah, nti sɛ ɔmo apagya mu paa. Ɔmo apagya mu. Ɔmo apagya mu paa. Ɛkɔ n'anim. Ɛkɔ n'anim paa. Nti Dr Patrice Motsepe, kwan a ɔpɛ sɛ ɔfa so ma African football emu yɛ dɛ, ɛma amanfoɔ ani gye ho, ma competition ni gyina no, nneɛma ahodoɔ de agu akwan mu no. Na ɔsi the year under review no, CAF ɛrekɔde an improved total comprehensive loss position. Ɛmi sɛ adwuma bi ebi abɛdi biara no, etore bi aka kakra yɛ dɛ ɛba na wɔn mu no ka kakra na wɔn bɔɔ ne baabi a wɔn gyina no, wɔde toto last year deɛ na afei deɛ ne wɔ fam, na ɛno na wɔn hwɛ mu a, ka wɔn bɔɔ ne gyina US$15.7 million. Ɛwɔ fam from the previous years deɛ na yɛtumi ɛhu no. And ɔba mu bebree na ɔsi the interclub competitions, which is CAF Champions League ne Confederations Cup, CAF Super Cup, CAF Women's Champions League, futsal ɛne African Schools Program, to be delivered in the 2023-2024 financial year with a projected budget of US$110 million dedicated to organization and prize money of these premier competitions. Almost ɔmo di 2 years next season si ewura mu a, 2023-2024, ɔmo major competitions na ayɛ bɔ ne nyinaa no, ɔmo make a budget of US$110 million ɛna ɛde ba abɛhyɛ mu, sɛ ɛyɛ CAF Champions League, sɛ ɛyɛ CAF Confederations Cup, sɛ ɛyɛ CAF Super Cup, sɛ ɛyɛ CAF Women's Champions League, futsal and African Schools Program. Yi a na ɛwɔ sanka yɛ nkura yɛ ɔfin so ɔmo kɔ bi ne ade ade kɔbɔ bi no ha, sika ɔmo da no ɔmo de awura mu anaasɛ ɔmo next season ɔmo pɛ sɛ ɔmo de tɛ akyire de wura mu boa ɛma ne timi si pi no, ɛyɛ US$110 million. Na ɛno mu na ɔmo si the increased financial resources for the delivery of CAF competition seeks to increase the global popularity and stature of CAF's blue chip tournament. Ɔmo gye tum yie sɛ nneɛma a ɔmo yɛ ne nyinaa ɛɛhwɛ anim anaasɛ ɛɛboa sɛ ɔmo bɛtumi ama CAF ɔmo dwumadie no nyinaa ama wiase afa no nyinaa te ase aba ama na dɛɛdi sɛ yɛso yɛyɛ biribi sɛ yɛ a ɛno nso som bo ama wiase nyinaa so bɛtumi agye atum. Development expenditure increased from 19.3 million US dollars to almost 24 million on account of an increase in subvention payout to member associations and zonal unions. Yɛn nyinaa nim sɛ ɛwɔ sɛ development, infrastructure ne those things ne very important, na ɛno na wɔn sɛ ho expenditure no nko ara no, e move from 19.3 million to 24 million US dollars. Etu hwɛ CAF dwumadie na biribi a ɛfɛ sikasɛm ho biara no, wɔn atumi abɔ wɔn ho mmɔden atoto ne yie sɛdeɛ bɛyɛ competitions ne bɛyɛ akɔnɔ na emu ayɛ dɛ, na deɛ obi bia pɛ sɛ ɔyɛ biara no, watumi ayɛ ama nneɛma akɔ yie. Na ɛno ne ewia a ɛnɛ wɔn bɛkɔ akɔyɛ the draw, 45th Ordinary Congress a yɛyɛ draw no ɛkɔ so. Na ɛmi sɛ obi te nkyɛn obɛbusa sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so a Ghana yɛbɛtumi aqualify for. Akomea, ɛ ɛ somu kakra ma me. Nokorɛ. Mɛba so far assembly no, awie wakyerɛkyerɛ mu, mpanyinfoɔ no, CAF executive committee no kɔtena ase, decisions ne nneɛma bi a ɔmo ayɛ no. Mɛba so for draw no, maame nhwɛ na Papa Poku so me ne no ɛni nkɔmɔ. So far ne yɛnhwɛ so far nneɛma bi a executive committee no kɔtena ase, ɔmo de aba ne draw no, na expectation a wɔhwɛ for ɛ draw na ɛbɛba so. Papa, bɔkɔ deɛ? Yeah, Nyame adom. I think the difficulty with this draw and say we have nine groups now they bana winner no automatically qualifies for the World Cup. Sompa FM. Na ansa na wa abɛkɔ akɔtɔ so no, wakɔbɔ continental playoff wo ne CAF hɔ no, yɛbɔ playoff second foɔ no ansa na wakɔbɔ the FIFA playoff. Ɛmɛ adwuma no yɛ den. To pɛ ne yie a na so wa watop your group no straight. Ghana yi ti nyɛ, yɛwɔ pot two, nti sɛ wosi di top nine teams ɛwɔ Africa, Ghana nka ho. Criteria bɛn na ɔmo yi so yɛ for sɛ pɛ FIFA ranking ana? Exactly, ɛna na yɛ mmɔden more in recent competitions n sɛ ɛno ara na ɛma wo wei no ti no. This is us, ɛmfa nti gye sɛ yɛbɔ firi hɔ, nti yɛn mpa yɛ nyinaa ne sɛ nkɔmɔ ndoro yɛ ne alatafoɔ no. Nigeria, ɔmo ne yɛ team wɔn ana? But then the difficulty is that way ɛnyɛ shootout. Ɛnyɛ home na away bia? Dabi, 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 ɛyɛ home and away na ɛbɛbɔ na ɛyɛ league. Bɛbɔ abɔ other countries. Bɛbɔ other countries, say or pot one, pot two, pot three, pot four. I Up think to there's a pot six. Look. So to tell you, I was Friday anadwo bi wonam Blantyre, Malawi, now need the Flames of Malawi. Ɛde pem so. Ɛwɔ sɛ Monday wo san ba Ghana bɛbɔ de tia Botswana. A lot goes into this. Amboa yɛn ba, yɛntumi nyɛ ho hwee, na mmom nea ehia ne sɛ yɛn make sure sɛ yɛbɛnya the luck of the draw na yɛtumi atop yɛ group no. Wote wɔ sisi yɛka sɛ Ghana group no, Morocco mu a, yɛn bɛhyew. Papapapapa. Ghana group, yɛka sɛ Salah ne Egypt mu a, ɔyɛn bɛhyew. Ɛbɛhye me yie. You get the point. Na mmom sɛ yɛka sɛ yɛ ne Guinea, Mali, I mean, that's manageable. Emu da hɔ ma yɛ. That's manageable. Nti na ɛha adwene, but we would have to manage it. Sɛ draw no hyɛ ase a, me yɛn nyinaa yɛkɔ fie, yɛn ani ahwɛ sɛ yɛn deɛ ne yɛde bɛfa he, because look, a lot is at stake, Akomea, a lot is at stake. Saa World Cup bia yɛbɛtumi amese, but not this one. 2026. No way, and it's not negotiable. Ɛdɛ wɔ sɛ yɛtumi No. qualify. No way, no way. Meda ase, Papa Poku. Ɛna wote ne nka no, maame nkɔ Messiah hɔ na ɔmfa yɛ nwura ɛyɛ draw no mu. Messiah. Yes, Luther, ma yɛnsa nso mmra no biem na yɛmɛdi nkɔmmɔ mfa kwan a Ghana bɛfa so a ɔmpɛ sɛ ɔmokɔbɔ World Cup 2026 ɛwɔ Canada, Mexico ɛne United States a wɔbɛtumi akɔ qualify ama nneɛma atumi akɔ yie ɛde ama ɔmo. Na this particular time a wɔn sɛ ɛnkane no na ɛyɛ groups a yɛakyekyɛ mu mako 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 10. Bobɔ wie a, mo a mobɛ top groups ni nyinaa no ne yɛyi mo ne yɛasɛ group mu mmienu ne mo abɔ play off, home and away, na emu five akɔ represent yɛ at the World Cup. Eti last year, ohun sɛ Ghana bɔɔ ne group wie yɛ a ɔtɔ pay Ghana group nana South Africa mu nyinaa wɔ mu no, Amate bɛyɛ penalty bi a ɛkɔfa asɛm bebrebe de baayɛ no, Ghana top group no na wɔ sɛ Ghana bɔ play off no. Yɛ group wei five, wei five ne wie yɛ no, na wɔ sɛ Ghana team hyia Nigeria ana na ɔne Nigeria bɔɔ double header ɛma ne kɔ pie mu wɔ World Cup 2022. But this particular time around no, yɛbɛyɛ no groups mako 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 nkron, ɛyɛ nine groups. Sɛ wowɔ fie na wotie yi a, na wama waso abɛn yɛ kakra. Ɛyɛ nine groups. Nine groups ni mu nyinaa no, ɛyɛ six teams. Group biara involve six teams, teams mako mako nsia. Ɛyɛ nine groups na teams biara na group biara involve teams mako mako nsia. Na ɛnum na teams mako mako nsia no, mo a mo bɛ top groups ni nyinaa no mako mako nkron no, automatically mo qualify for the World Cup. Groups ni yɛ nine. Group biara teams ni yɛ six. Yɛbɔ wie a, mo a mo bɛ top mu groups ni nyinaa, because of groups ni yɛ nkron no, wo a bɛ top groups ni bi biara kɔsi three biara, baako, mmienu, ɛnan, enum, nsia, nson, wɔtwe, nkron no, mo ma qualify automatically for the World Cup. For the sake of obi a wotie yɛ sese nim sɛ 2026 no, FIFA ɔmo awiden ɛyɛ number of countries ɛbɛkɔ nom etu bɛ 48. Correct. So for Africa, yɛ reps no from five na yɛkɔ sɛ ɛkɔ nine, because yɛapagya mu from initially na World Cup yɛbɔ a yɛ 32 teams. Ɛnɛ yɛ move from 32 teams no akɔ 48, 48 nations. Nti instead of 32 no, sese no mako mako 16 nations ana aba bɛka ho. Nti wɔ study ahwɛ a, continent bi te sɛ CONCACAF, aside sɛ ɔmo wɔ three hosts no, ɔmo bɛ sɛ nya three teams a ɔmo bɛbɔ qualifiers na ɔmo bɛ qualify de aka ho. CONMEBOL six, oyɛ three yie na sɛ ne one team ni bɛ wura mu na ɔbɛbɔ playoff ni bi, ɔno ni bɛ nya seven. UEFA de ne 16 na ɛyɛ dɛ ɛba. Ɛba CAF ɛde nine ɛna ɛkɔ. First ne wɔ Oceania, ɔmo ne yɛfɛ mu OFC foɔ no, Australia foɔ no bɛbɔ a na ɔmo anenam mu aa ne New Zealand foɔ no na ɔmo abɛbɔ playoffs, international playoffs. By this time around no, ɔmo are short of one slot na ɔmo asan nya another team, ɔno nso ba bɛbɔ playoffs ni bi na ɔde akɔ. Eti wei ankasa ne decision na ɔmo make na egyi ɛtɔ wɔ sɛ at least federations na ɔmo yɛ under FIFA ne nyinaa no, obiara nya koraa no, obi bɛnya one slot, ɛyɛ guaranteed. Ɛnyɛ afe na ɔkɔ wɔn wan baabi akɔ bɔ international playoffs. So that is the mentality. Sɛ six federations ni nyinaa no ebe decide sɛ afe wei de, at least obiara nya koraa no, there is one guarantee from this particular continent a ɔba abɛwura mu na deɛ aka no so ɔbɛkyɛ playoffs na ɔmo akɔ akɔyɛ dɛ na ɔmo akɔ akɔkyɛ. Eti wohwɛ mu a, Africa deɛ no, ɛne yɛwɔ pot one, pot two, pot three, saa akɔsi pot six. Na ɛwɔ ha sɛ no, pot one no wotie a, ɛyɛ Morocco, Senegal. Ɔmo de FIFA rankings ɛna ɛyɛɛyɛ. Eti yɛde FIFA rankings yɛ a, etu bɛhu positions na ɛwɔ ase ne ɔmo ɔmo pot one, pot two. Eti wɔyɛ pot one a, ɔmo wohwɛ world rankings nankasa ne FIFA rankings na in Africa no, wɔn sɛ pot one ne include bɛɛ from number 1 to 51. Eti African teams no, ɔmo from number 1 to 51 na 52 na ɔmo na ɛwɔ pot one no. Eti Morocco, wokɔ world no so, rank 13. 13. Senegal, ewiase nyinaa rank 18th. Tunisia, ewiase nyinaa rank 31. Aha. Algeria 33, Egypt saa ɛna ɛbɛtoa so. So pot one no, wowɔ Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, Egypt, Nigeria, Cameroon, Mali ana Ivory Coast. Ɔmo na ɛwɔ pot one. Meaning ɔmo pot one no, ɔmo ntumi nhyia ɔmo ho. Dabi. Ɔmo a ɔmo wɔ pot one ne ntumi nhyia ɔmo ho. Na waba pot two. Pot two no, yɛwɔ Burkina Faso, yɛwɔ Ghana wɔ hɔ, yɛwɔ South Africa. Yɛwɔ Cape Verde, yɛwɔ DR Congo, yɛwɔ Guinea, Zambia, Gabon ɛna Equatorial Guinea. Pot 2 soso no, ɔmo a ɔmo wɔ obiara nso so ntumi nhyia wɔn. Pot 3, yɛwɔ Uganda, yɛwɔ Benin, yɛwɔ Mauritania, yɛwɔ Kenya, yɛwɔ Congo, yɛwɔ Madagascar, yɛwɔ Guinea Bissau, yɛwɔ Namibia ɛna yɛwɔ Angola. Ɛhɔ nso, ɔmo mu bi, ɔmo nso ntumi nhyia wɔn. Ɛna yɛwɔ Mozambique ɛwɔ pot 4, Gambia, Sierra Leone, Togo, Tanzania, Zimbabwe, Central African Republic, Malawi ɛna Libya. Pot 5, Niger, Comoros, Sudan, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Eswatini, Botswana, Liberia. Pot 5. Pot 6, Lesotho, South Sudan, Mauritius, Chad, Sao Tome and Principe, Djibouti, Seychelles wɔ ha, Eritrea ana Somalia. Itu hwɛ Abibire mu ase a, mi sɛ Somalia deɛ ɔna 54 countries ne deɛ. 54 countries ni nyinaa. Obiara yɛ ready. Obiara ba abɛhyɛ mu. Ɔsɛ first na nkɛ prelims mo bɔbɔ wi asane asa aba group, ba wei yɛ group mu, obiara pot 1, pot 2 saa akɔsi pot 6. Na ɛno mu no na sɛ ɔmo ba, na sɛ ɔmo ba abɛyɛ draw a, for example, ɔhɛ pot 1 a, na wayi Morocco. Oyi Morocco a, na waba pot 2. Pot 2 na ɔbɛhwehwɛ mu a, ebi a bɔɔl na ɔbɛyi no na ebi yɛ Ghana, na Ghana so aba abɛhyɛ mu. Kyerɛ sɛ akonya Morocco, Ghana. Yɛbɛtumi anya Morocco, Ghana, yɛbɛtumi anya Senegal, Ghana, yɛbɛtumi anya Tunisia, Ghana, yɛbɛtumi anya Algeria, Ghana, yɛbɛtumi anya Egypt, Ghana, yɛbɛtumi anya Nigeria, Ghana, Cameroon, Ghana, Mali, Ghana, Ivory Coast, Ghana. Na sɛ ɔhwɛ pot 1 a, ɔmo anka Ghana ɛbɛpɛ no kakra bɛ Mali o. Mehwɛ mi kɔ Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, Egypt, Nigeria, Cameroon, Mali, Ivory Coast. Nti na sɛ ɔhwɛ Nigeria deɛ, ase yɛtumi wɔ mo, ɛna Mali foɔ so wɔ hɔ. Deɛ ma hope soso ba wei num kakra no yɛ sɛ wei a league format, ɛnyɛ partial. Dabi. Sɛ yɛbɔ home and away ne yɛde away deɛ deɛ na bɔ mu mmienu pɛ, dabi. Wei wobɔ five teams, obi a ɔwɔ group no mu bia bɛbɔ five teams, obi a ɔbɛbɔ wɔn bia bɛbɔ five teams. Yɛ home and away, nti ɛyɛ 10 matches ana Luther obi a ɔwɔ ne group mu bia bɛbɔ. Nti Ghana bɛbɔ 10 matches ɛwɔ ne group mu. Nti 10 matches no, Ghana bɛtumi afa ne ho adwene sɛ ebi a mete fie sɛ mekonya Morocco a, wode Morocco ɛnhyɛ me home ɛwɔ ne fie deɛ, aka nyinaa me so mɛhyɛ aka ho. Ɛyɛ den a, ebi a Morocco so baakɔ pie mu baabi a ɔno so baakɔ lose anaa nneɛma bi akɔ bɛwɔ akɔkɔ atia no. Akomi asom na yɛnkɔfa ɛyɛ draw no live na yɛtiefo ne yɛahwɛfo nyɛ hu deɛ ɛrekɔ ha. Yɛ Sompa 93.1 FM. For me to welcome you all officially to this draw for the qualifiers to the 2026 FIFA World Cup in Canada, Mexico, and the United States. We are FIFA, we are Africa, we are 26. We will have all African countries participating in what will be an incredibly exciting and passionate qualification path to the World Cup 2026. We are looking forward to this draw, but then most importantly, to the games and all the emotions that we will feel in this incredible continent. So here from Abidjan, Cote d'Ivoire, beautiful city, beautiful country, to the whole of Africa and to the entire world. Welcome. This is the trophy that all of you in this room want to win. Maybe in 26. Well, that's all I wish to all of you, but I wish the same to every other country in the world as well. Here it is. It's already in Africa. It's the first preliminary draw for the World Cup. The best of luck.